Amoah kwa baba kantanka eso. Ya enia. Me ba cho empom to say. Nyame adom boko na so e. Nyame adom ye ho ye ma wafehia panso. Afin committee na menyɛ sa correction say. Okay. Nyame adom be acting director. Acting director. Aye. Me ba show you. Yeah, that's it. Okay, Mira nti yasema ye bisa ne se ede na wohunu ye nti a wodi tu dwa se toy guns na ma ye ntobi ma ye mofra ne biom. Yo, me da se. Nkomo ye nkomo a metadi. Okay. Ansana me say afi na ye hweda ekini. The dia ye model as National Commission on Small Arms and Light Weapons. Ye aban gibaku a ye share the Ministry of Interior. So me adwuma titiro ni say ye behwe ama ekio nsemo a eya tietete wo me no ano be brafi be de be ya ekio nkofa basabasa mo me na nkofa oye bibi ama ema yasumdwe ni yempuntuo eho enkoka na mbom no ye betumi akoso atime yasumdwe mu na aboa ma yempuntuo so atumi akoneni enti ye kyerɛkyerɛ ya ye kyerɛkyerɛ amanfo so dia ekio emusum na eya de yi hu so se ye tituo ye bedi de ekio so na ye obi asore a mepetuo obi asore a mepetuo the same thing say ye hu say etuo we no enimiye ye ediewu na etuo so di nkrofo bebre akwakoto amani na aya ye kan ye ko say ebi etisi so obehwe akwala ne papa tuo atwere ho na ohu tuo na enam say wusa ne ye totoi dance man obi di agronti no ohu so etuo ne twere ho a akwala woni say etuo di enkum enti obehwe ne wakwa akofa na obehwe na etuo na ne papa nso afomato akwala woni hwe odi ni mi aketu edi agoro oya abeku wo he no akọ ne nsa ko mia trigger no so na ekum ni mia na me ka se mista a na me wo elementary school na me tii sa asemi besi se bi nyi ye ya me ye adwuma commission ade a ewo mu a edasusi okay na no central region akwala bi a wadi mfie dum yi no a kote ni ba bi di ni a wadi mfie wote ne papa tuo twe ho okokọ ma so odi so odi agoro ye be ade ti wokum ni mia no na hwehwemu a hwehwemu bi ekọ so America no bi etwam kire yen say ni nke Americans so no nke bo he ne we yakofa tu na wa tesi baabi na kikiki no okum nkofo be de ho hwehwemu kire say normally omutusa omo deploy guns eki a nke da nyetu papa eni didi agoro enti ni yenyi a etio no ye hunu say eye bibi eye ade bi eye ade mo waso bi a enti eno na ye tu awofofo sen kanka yenoma yetato toy dance ma yema no yenka hunu se ne ye no ye de ade bi hye nkola ne tu na eno so nti na ma akonhie a ati a medi kan boss no ebi si ye no na no say last year ya kumase na akola bi akofa tu sa second school no di school odi okutekute mu asa gudie na nko se obi ani so ebi nso so nim se itimidi nsamani nti bo he no di ahye no no odi school okwa akopɛ nsamani di eno na yesra awofo se mu ma ye mmɔ bibi ntentu mofra na dwimu a enye ye nida ho magiri sa awofo na bi nheda ma so nti no mo de toy guns ni di agro mo mofra bi ye di agro ye nyi no nim so wetu de eze ye di agro nti etu de buta akora nti bo eno wakotum obi nti yesre awofo no se etu anka se etoma mofra di a wo me mi sa ye ho se edi e kwaso pa na nkola na ye obunya frem minche de hu faso potia nkola no enye free tu ya didi agoro mu enti mo ma yempe enema yi nkola didi agora esoso etan ba won faso no to mu di agoro nya ni di sia de eno na tese ye hwese ye be tese anima no e di ama emofra no enti o te ya no kre ye futu ye de ma awofo se ye be ya enkonkofa ye ma no nkonkonya amane da achi na o tine bi so enkonkofa amane bi mre no mo ma ye nya tie totuo ema ye ma Koigans ma ye ma se mfenya go na mo ye ko ya din ko nie ma nkola no nya no mu didi agora ebe boa won no mesina de na mo ma dwi mu ko bi. Okay, Miraje bi waka ni ye pa na me so masem bi se bi o ma ne se yenim se sa ne ma nyina no yenye wo Ghana ha no mo se ye e wo ha nso a ye betumi aka bibi de a kire nwumeku a won eye no watumi atwa so e na ne yenye wo ha ye kran so de ba no anama oben ye na se mutu dia fa hon se na be ye no so no ebi mba omen mu kra because yes say ni ehu enye tan obi wo ho ni aboso nko ade mo beto wom se futuo na ekọ na eno uyi eno ano na odi we nso ka ho de ama me eye niam a ye hwe wo ye TV so especially cartoons no
ebi wo ho anenye tuo but nneema bi wo ho omo ya emofra no fiti ahyase no omo hwe nyina no na no so omo sua bibi de afiri me no so dan na wo kan fa ho Mena pepa say ni awaka no so ya de e ya se igi papa na nsen nneema ye ma ehwe no wo TV so ye hwe ni movie mo ni ade no ni nyina enya nsinsanbo ne e wo ye ma no so e mo mu hwehwea nneema bi a ye nyina eni say plan en kan TV ma ye no so be bi wo he ne ye hu se e koso wo man mu a na nke ni ye man mu nanso ye sha se ye obi anya access to TV ye hwe movies ne yi sa sini ni ade se de working e no na ma suapra yes when you be and no ye mranting be editu edit semoni bi a enka no na nka nya de anewo e bi said ye waka na ehia pa wo fon so ye nse so say ene ma ye ma ehwe no TV so no ye betumi a regulate no ye be hisi se be gu akwan mu a enye bibia keke ne ma na be e wo TV so e bi so obo hwe ni nyina no na enya nsinsan so boni e wo won so enti no said ye wakofa be no me no be ya din say e hon so say wo fo ade ko ni ye hwe say me ba wo ko school wo hua ade a wo ge ni TV so no e ya ade e be boa no na bi su mu be ma na adwin mo bi na so ko hua bi boni bi e wo movie bi mu na enya ne sunsun so aboni na afro be no no so e de ko ye bibia Amoah na say de wo kan e to dance no say de wo ka say ye kra e de ba na bibia tisa no e no ko enya de a ye ta ye no wo man mu ye ta kra e ba na ye kan ya sha si ni hon komi ye ba be engage stakeholders omo a ekoto beto ni nyina ye ne won e de nyi mu ye nyina ya to adwen ahwe kwan ya fa so a ye betumi aso ano na o ma divert e de akofa ne ma foforo a adeboa ye ma agudi ni se ntini se de ye ne kan ya de se ya se nyia enye commission nko e se ya se nyia e de ma o man ni na me de me di se ya dwen na e se dan ko enti de se ya sha se ya ye kan wan se ni ye betu ho na mo ne any various stakeholders ni nyina e di mu komo ni ahwe kwan ye nyina e kiri bomu a ye betumi aso ano se de be ya enkonkofa bata yi bia mbre so Mira je bi anyumre kantanka kwanso se meda wase bibi fuforo nso be kire be sanso obo opunum yo me so meda wase papa